Otumfuo ene ayo Otumfuo Kyeamehene Chieftaincy Kofi Agyei ena watwede die ase ena sabre yedemo abedru hanom ai enti Nananom chidom ahema ena sabre hu omo se omo twatene ya omo eba no ene aye chidom ahema one back prekope Yera Kyeamehene Chiame ai Nananom wapeja hema ADUMASA hema na junko hema na akura hema na sewia hema wamnyina na ato santene kama ai ya wamode odo ebebo odom na ene ai edano etimi ayekra behwe Sanete Nananom chidom ahima ena sabre wonom edu hanom a ombade odo abasa ebe bare no Sanete wonom ena kampo mato santene fefe ya wonom etia no ai sabre sikanyo nkrososo ejiremu ewo den na chese omo ya mana yefayi enti na Kofi Agyei na yase na yewe na watweda diase na watweda na Kofi Agyei Sanete Nananom ahema Nananom niu Sanete na sewia hema no na akura hema na sewia na junko hema ena sabre uguso hwa mana Sanete na mwapeja hema na akura hema na ADUMASA hema anobani abrenda pa Sanete Pepe Eguswa na Kofi Agyei na watwede diase sabre Otumfuo Chiame bafo kantakrachi Yera bafo kantakrachi Chieftaincy Chiame edrujom Yera Chiame bafo kantakrachi ena omusa wokro no ai Nananom nam etebia na Otumfuo Kyeamehene na isuase pokwa jemai abetnase na enedie no ayo amana yefe ai Sanete enedie Nananom antiasem de ai na Kofi Agyei sabre nani atakofo wa nani abre Otumfuo Kyeamehene Chiame
ena sabre ba mo wodi ne sanwuno ato no so de kwasie do sabre dia ye wo adum esiase Otumfuo Kyeamehene na himfie eye na esiase opoku achemai na himfie ena sabre ye we sabre chebia na Otumfuo Kyeamehene na esiase opoku achemai watiasi na wabetra se adaga adwumadi no ananu abepofo nyina so so ye krado ya enchebia ibehu wonom se wabetra se na bibia aye kama sana tie nanum tidonfo so atna se kama sana tie owo nye no kwasem ni owo die enye ai sa owo nye Ebusia sabre Nananom chidom feko ena womu nyina atena se Nananom chidom feko ena edu hanom a womu atena se na ebusia no sabre wonom ato santre fefefe na omode enum ebeto enumo abema Nananom chidom ahema da kena ene shede sabre enchebia yedo so Otumfuo Kyeamehene na so azipoku ajemai enso so apie na wabetra se na wabejenchia no kwasem ni ene eye arahoda ADUMASA TV nyina esanse ne nina yatikutame ena ba mo wodi ne sanwunyuro abeto na Agyei Otumfuo Kyeamehene chame Nsanyuno abeto ne so no kwasem ni ena ya hosampa entenade Nananom chidom feku womo anti asem de ene omani abre pa omani abre o se no wo sombo afo ne yedenie na Agyei etienne ohwemudia na ohu na amwa peja hema na kuna hema na ADUMASA hema na sewi hema Nananom nyina ana asaso na dunko hema Nanum nyina trase ya womode odo abasa bare na ere na otwede die womo abehwedi ama na yefe na ayekra behwe Nanum tidom ma panyini Nanum tidom ahema nom ana sabre womo atrase sabre oba owusu kokko na sampon hene ohene ba owusu kokko Otumfuo sampon hene ori Otumfuo sampon hene ai na sampon hene ohene ba owusu kokko ena sabre ono so atumi eduha edeni no huna mane bebre sana tie ena ya rahoda ADUMASA TV nyina na Kofi Agyei yaka dadie na hokeka menhia kozokofiem opempo swai omai hini swai ni nyina wodi mu bi sabre Nananom guso wonom etre Nananom guso amo etre na chese ni nyina ya na wotu dadie yinti ena nanu wa ha baby wo hei die eye nana esiasi poku ajemai Otumfuo Kyeamehene ena sabre yo ankawie kuma hene ohene ba kwa me akoto ena sabre wodu ha no Otumfuo ankawie kuma esi anamu ena sa na yedenie abusiafo Nananom ani abre
Agyei mo so abedu. Sana tie. Stop. It is a video. HPA na Ira Kyeamehene. I Nancy Asipo Kwajimai. Na ono so abedu. Agyei. Documentaries. Saturday, Chieftaincy.
Are you
Achame wadamani de madate nasiye ranom. Nanswasi poku ajamai. Wainaba wausu kwako. Mafua kantankanchi. Ene nanom chidom. Sadia nanswasi poku ajamaunua nuyaba kingdom curtains. Wakani wanini nuyaba ya 1,000 Ghana cedis. Ekani skano 10 million. Yamesha pa Kingdom curtains on the sister. Your mother say you ranom, I don't know. Sikapa wapipi edu 1,000
Mercedes. I can't not a man so. Let's say Ramon. That's it, bro. Nananom Nansasi Poku Ama. Otumfuo Kyeamehene. Wahene also to Nansa Poyene. Africa Deputy Otumfuo Kyeamehene. Say the Elkomban Stadium branch. Elkomban Stadium branch. Nansasi Poku Agimantino Womba ya. Woman so Nansasum. 1,000 Mercedes. I can see 10 million. Namisho Papa. Okay, I'm not doing this one.
Agyei Asare. This one also 20 bottles, 20 bottles. Said I'm penny for I was a penny and a penny for I was on 20 plus. Shampoo to Adaso. Agyei, Miss Sister, Miss Salon, Abigail, Miss Salon, said I was on 10 boxes. Singapore 500 dollars. That's everything. Let's go.
Papa Comano, oh, St. Peter's Cathedral, and they're doing a couple, I said, Papa Comano. Don't to yes, answer ever translate ever here. The two pop, not to be said the day, and I'm not to say the day, and the day here. And the 26th and 27th September. 26th and 27th September. And I'm betting the day, Shannon song. What about a year back? I was only putting a castle at the Lucia, and it will not answer.
Maybe a kind of last one. Highland of Otumfuo Kyeamehene. oh, Nananom. Otumfuo Kyeamehene. Ọ̀hìnbá Owusu Kọ̀kọ̀. Otumfuo Asampọ̀hìnì Wadaroma. Mutie no ẹ̀. Ẹ̀yẹ́ wọn adìẹ nyinaa ẹ̀yẹ́ Otumfuo Kyeamehene. Sẹ́ni ọmọ sí ni. Sẹ́ni ẹ̀dí. Na mo brasi a ọdẹ bá ahemfo wọ́n sọ́n na Kyeamehene mẹ́ẹ̀dì ká ọ̀hún. Sẹ́ni ẹ̀dí atọ̀ fún ọmọdé sọ wọ́n ti ase a. Nananom kyerɛ kyerɛ sɔrɔ kɔ saa sɛdeɛ anam siesie ɔmo baa yi a ɔmo kuta ɔmo sɛ ɔyɛpɛ aduasa ɛyɛ 3,000 snap pɛntu deɛ ɔmo de da yi nua no pa sɛdeɛ ɔmo sɛ ɔmo ayɛ adeɛ ɔmo de ɔmo ayɛ. ɛdun gbɔdɔ wu ɔsɔ ɛdun ɛkyi a. Danse mahina ana mo ni ma dede ana fe yewra siase adumhene siase hene ana botia en siase koku aduma fe Otumfuo Asampɔhene nso eto an so Otumfuo Asampɔhene ohene ba so to aso sama fe Nananom dodo no anso eto aso nyina ne se Santi Nananom hyehyɛ ne wɔn na buom na ne yawo yi ɛna ɔmo bɛdi ne na wɔtwela ɛyɛ adum nsuase afei ne fa so hɔ no ɛyɛ na mo mahene ebi a na Kofi Agyei firi ɔmo man afei na abɛkyerɛ mahema so akamo so na Jakuma difie na amampoma hima afi santehima ne chiame ono anso na Otumfuo ma mesekene na ose kwajo so etwa so ana ada so machi aka Otumfuo chiame bonsu ono so to so na do no atwa so ebo chidom ne ama ya Kofi Agyei ne na wotu na die no etumi ewi peye senti ye Nananom nyina fa kai wo se obade ya no ma bosom ye besimu September bosom ne de to so de nunu no e fiada Nananom e de na Kofi Agyei mo no ba ba so ba de na ba ma so Nananom ba da so Primo
And then Nananom Matina Kuda, Nananom Nemaya, yes, I know Mono. And then and Omabe in a year. The Sandana Jet Stream, Nananom Matrasi, Agyei, and I want it down. Why the Messi? This Wessica, 10,000 Ghana cities. 10,000 Ghana cities. I can see 100 million. 100 million. Said you are by engineer, not Tapakuja Tower one name. Kotokoin and the Mawakano. Now was a sushabo, Bimbo, I will see in our Fawaka. Satin by a debit and a cashon, Gratmila glasses and windows. Hello. I said the name Kano. Agyei, I am come. Eddie Amano, Nananom Madaruma. And see, Mama, I am come. And see, Yamano, you have a one alive. Binyobia kwase kwabele fori amame. Koda se kwasina ya kabra poni ine grai. Eno ne me flawo kwasina diase. Afa. Eno jawo ye wode. Na wode wo jeno. Binyobia kwase kwabele fori amame. Koda se kwase ya kabra poni Hello,
Agyei, we be down when you cry. I give you the other blessing. We are not dying. And so say, when
ADUMASA TV. Non-stop. When the man Tim the California member for years, they do Tim the California. And anonymous papa. Sasa.
Oi. Olha a copa, é novo. É novo. Thank you.